Yo, and Lord TV, any guitar players and singers ha. Ye wo, hope was Runkubia, Ghana for me, Bonnie dear will be any better because we take Kutini power, Ghana, you to a high life room. Yes, promotion, any high life music. Inti, Yabequia, yes, from Kwame, no one asem. You be pushing the same baby, Nansana, no memo, no to Numica Crave, Yatre, and Sanum for Bonidi, Intiminia, Yamoquaba, Nansana, Eddie, and the Numan and Marquaba, and he took Unumica Crave, betray, what I roba. Maya Mabaquam in farming, Sanka, and Wabessimiquasi a year. Maya Mabaquam in farming, Sanka, and Wabessimiquasi, Aquay Sumpo, and a menka. Sonia Meyeranko, Befano. Wakobo Driamo, no one Casawa, my Mabaquam in farming, Sanka, and Wabessim. Where unquasia woo, ye be sion quasia, na man for your margin, some be true so loco. Where unquasia woo, ye be sion quasia, a man for your margin, some be true so loco. Where unquasia woo, ye be sion quasia, and now moya nadrin so be true so loco. Where unquasia woo, ye be sion quasia, and now moya nadrin so be true so loco. Yo, abonidi that I know nobody, anamon 4 steps. Anamon 4 steps. Ha, Nemrana, na yen chenko train who be brave, no, a bagamro meeting. But to say a new to one and you may be Bakoye Kakrama yen. Na ansana no. Yeah, you baby saw say a new to one wash see a merabe house and a deck run encourage you my banum to a humanum. Ah, okay. Me particular me, you'll be a woman in an amateur. Enti ya de meko Johnny St Peter Square me maame manko school me obi a manko school da but enyum to no fili me maame mu na me so ebi be so me so enti enyum to de me sha ase a che na me bejae enti ya enua Castro a wonya ne ba bi eko ono na esaye ya maame sa ba agro no yo na emebusa sa oni Castro ne ya enwum ne bi ansa na ofiri mu ana oh and etiefo mpo hwe a me ne wonwum fresh crampo studio 2 tracks was here release but me train say obeba oba ni aye video ni de nwum na aba jo when ye be bompa yanzu enu Castro baba be kan yansa na timi ama na mon enwum a odo ato ho no atimi aba be hete say de ye pe no na nwum we a oto ye no so de enwum a ahyetadwa man so ba bia na ebebusa say waboban bi pe bi ko high life na woto no empanimfo nwum na emu odu na woto no nti ebebusa say high life na woto no waboban bi na wadi musician bi achi pen our high life musician because onyo no modu me pa cha de di kan eye ye ne aye papa wo hene ba kisi oyobi a me di na chi one me na nte kaka o manage me na opeso oboa me eno achi na mbedi owo ahene champion ye na na champion achi satam George Forest mo na ye ne manager o mo hwe ne bibia so ti o mo so me no mo na nte che enti na me ne legend for me nu na anante na yesi obi a role model music industry no role model bi a pena sama na sa nwum ye oda wa na entice wo ma oba nwum to onu okay role model de se me ka se obi to nwum ma ne ye meda ye ne aye papa a wode mo e wo Ghana nyina to nwum ama siso omo ya asa ono na inspire me ma me to na na Kwame Ampadu odo me kan ya na wo mo se mo ani nyina asa ti se afi na me pre ko no se de na ni refi ye na me refi ya wa na me sume de aba yo hot e Lord TV any guitar players anamon no abranti otie no nyuma tumi zen nsem wo nanum na wo de high life no compare ne na mafo anyum na aba na san na osi hu no okay de me hu ne se ne na mafo na aba no ye mpa adisua enti yegu Ghana music no yempe adisua eni yegu Ghana music enti se ame ani anya den ni amfa nwumpa ansa amfa ma na nyina Ghana ye nwum to na besai ye bema krofoforo so fo abefa ye nwum polish no e de age omudin didi da bia na ye de ne na egu na afu se de enti na ma ye nwum na egu ene nkola aba ne mpa adisua enti se obi na bebo beat ana mo kofa sa beat no from amanania na obi ade ye de ope so de wafa beat ni pofa kanyansa asem bi da bi asem bi o mo kano se wo class na wuti a wo siti me fem tipanimu no ompe so obetie sa anyom wo ko kan ye se o mo mle na wo so o mo mle na wo so busa wo se show se na afra wo ase obi animo ozo se memre na wo so wonam na se onya bloggers ba ko mienu
na omo to say yebebo na da bia do picture ne ade say ni se ni e ka asem fa ho because I say the end of the day omo je kakra no wo sign benefit be na onya wo na the bloggers ya asem aba mu ide na che se bloggers na ebo amasa enwom ne koso omo ka ho bi omo ka ho bi bet omo mimlemu omo beble so omo ye omo adwuma enti so far as on ne be kasa betua ne ka ne de obe publish de opese de ba abontre na ama nti omo de omo ye omo adwuma nti omo de mintimi mimlemu omo bet ye musicians no e na wose ye trance ne yesua de ne ye de nwompa ba abontre se ne be ya ye mpanimfo ne ade sabe obi ene obi mponya mansotwe obetimi atie nwom ama obenya nsakra bia eden afrim ne wajai se mansotwe emfa so bi amra no umini unua bebre enti ukoku na na akoye ne den anwom tuo no betimi asakra wa afrim ene awalefo mu kunkum omo yere no ne ade eso first na nwom omo tie a sa oyere mpofum a ubenya bonefa che e de ama no nyina afiri nya sasem ana enwom ne na nansen saga bia ba social media Akuapem polo medwene ho amente ase mehunu ba bia sansem ne fi obi kire na dwene sese bi sisei na ya bo apinu a sam ne hot wo waves ne de ye bebu sa asade na won so woka fa sa ensem a atwa mu mframa no ho court and taking a decision content on tia na me pese me kasa bebre but sa 3 months na mo de Akuapem polo na nka so mo ye ne 3 years to me no wanya de on say Ghana for ye nhwehwe ani mu ye hypocrite tam again yi ne ho de kire ewiase amansan no ye mu hwan musician ben ana actor ben na sole be ka kire ne say hey dia wo ye ne airtime na nye amamre no ntitwe ho firi ho ye nya nipa mo ansole ntia no mi yi Akuapem hene esole ba abontre be ka kire ne say Akuapem polo ye di na da osu nti jai sa no ma wo ye ofi no to standard say wakoyi ho afede oba say okodo oba na kachira ne papa say ya na ma feel timi hu no me hu ba na me kondo no enti na me ro me ho a kire no na kwa papa na che no mfa nchew na dia nhwehwe ni mu ni nkura sesem no no Akuapem polo ye hwan say me mpo ye manyi so ukohwe social media obi akwa e dia no ye wotonyom wo ya actor e dia no ye ani page mi na se yetwe na so a ama afoforo ni de asu anyansa na we obi asole na waka ho ase e de emfa so ni ebenya ho so metima ka say bloggers no so na masa ne o ma we ni koso bebrebe sa omo de pro musika na me di kan no blogger bia ye mo ne pa no ono de beto ne site e de apeni sika viewers no eno no de peni sika Akuapem polo nya obia because wo say Ghana wo say ye nchirima enti yenso ye di sa social media ni sa nkonkonsa sem na chi ne blogging ni o ma na koso no de be na foto na betimi ya de atu de metu omofo ne say Ghana nyi amamre ne say roro ho ye fro aketesi e chese kata ho fasie roro ho na he broni oba ro no ho amusu ablofo no sua tra na amoye no de edi kan broni oba ro no ho na ogina beach sa no ahye sa pikini ni ade de atwa pictures broni oba sa ro no ho bia ma na ogina poolside na wo kwa ro ho akogina photo studio ni wa yi wunufu ni ade o trete hwan ye won panifo Ghana ye nhwe ma sa no ma ne nkoso awasi esi ano also am de Akuapem polo ye set example o kwa 3 years na wa wo so ahya ase esua bibia de esua nyansa se sa de we enye ye man mu ha fiao eye nua anamon na no disem a ode ka afa Akuapem polo nsem no ho no eno su nie enti ye be mo asem no nyina tofa no afutuo be na ade wo ma ye nwom tofo nketo na we akira na so bia on na ni gye nwom ho so opese obe ye nwom no afutuo be na ade be ma no ye bo asem no nyina tofa no se wo ye obi a wani de nwom ho ana se wo ye nwom tuni afa na wo ba fa buo ma wo mpanimfo abeto wo mo wo kyerɛ nwom na se wo hu nwom ni ya panimu bia nim ni bia frɛ no fa kɔ kyerɛ no se mistakes bi wo ma obekere ensem bi na ade ba betumi ama nipa sen afim obekere se yi sansem wo yi fafrim na se de afutuo ma ye mpanimfo a ye nwomto no bekoso ana afi so no ye nsua de sese wo hu panimu bi nwom na se ye wo de opese wo yisu a konanim kwasere no o ma kwan awisu ama kwan enyisu because say efiri na ekoya amene mo kase mpanimfo ni bebrebe young boys no edo mako gina court because anyum bia wowura nti ntimi sole na obi nyansa ne na adwene ne property onfo adwene mefa nti sese unhunyum na wo pa
ben nipa no ko ka kire ne pa na cho e bia na nakoma mpo de be chew nti yensu asa ne ebebu ade ebebu ye mpanimfo ne yankonya asem medamase no obi nso bebu sase we the last but one obi bebu sase na nsan ankanwum ne enim se woto ye behu na wo ne konfo kolege show bi so na nya agrokra de zo ye actor na de wo mu nyina ne se yale ba ye munim se Ghana se musicians ye mo show enti kwan ba ne ebefa so ye bedidi menton tomatoes menim krono bo enti me amenu akwadwon cancer le de mirror acting mirror mu so no mo hu se me ya ade enti so bi ye bibi na so hia me se row anamo betimi apre a ofre me a mentwena no wo fom why not o sem dibuo ma no na makwaya ama no enti se wo a wo so hwe me hu hia me a wo so sa na betimi afre me mentwewa no wo fom me ba bebo me number nie 0553 63 9351 0553 63 9351 se wo hia me program bia na se acting na bibia de offer me ameba na che se yi ase nyina wo bone party outdoor bibia wo san me a musician enti de memo wani age bia amema areho nkun bia no me ba bebo aya ama jo ene na ye de kasa na ba wi chia wadofo bi a person che o obi bia wo hwe FDA me chia o ena se FDA we so ta hwe Lord TV wo ta hwe a obesun ade and omo no ma papa bebre omo de bro ene gamro issues omo na edi kan de amamo enti ta hwe omo na ti omo nsem na mrepam no ye be transi wo studio ne de bibia bramo yo ene ye nua anamon ye beda wase bebre na eja ene de ye se bibia besan kan wiam nti ye ncha na mum nyema bonza da munyina mase adofo ne atiefo ye nua anamon ne na kwatwetwe nkomo awie ne ba gamro meeting ya betensem bebrebe ye ne anyomtofo bebrebe na ye nhyiamu adidi nkomo bebrebe nti mra ya si a ye ye de yanu si ha na mrepam no ye san de nyomtofo bebrebe ye live musicians and actors bebrebe ba so nti stay tuned on Lord TV and Guitar Players and Singage page here. Thank you, bye bye.